Ashafo ne adofo ma minchia mo ensanso emamo akwa bese ne nso yasanso de ehwemu e wa habio na story aba be kamensam me ne oba be pensen mu na afa futu e ho no nso yafa e de etu ye ho efu na busua se ne ada ye kase ye hwe ya no kase ye na no adi nchine e de makom edome esanso ehre betumi ama wabrabo esiwiye betumi nso ase wabrabo e betumi ama wo nkwa e betumi nso ama wahwere wo nkwa ebusua ene ye maame bi edi nasema ba bedan wo fankwa e wo fudiem hase ya ne sema wo de etu dwa ene se o maame efurimu na ne maame wo ne achi no oda ososo da ye basa afen so e wo ho ma ne ti etumi pai ne saa just wa dream wa wonti ase wa chinchia na so ohu ne ho ano ebusua ode asemi aba bedan wo fankwa na ye se mre ye nkwai ye nkonkwaje na asemi mu nchire mu e ma refi like na fe share na subscribe me ha so ye media Ghana TV ye nkone nkonkoti embra sisia penin no na onam no so a yare na aba bibia ibekobia me nua no na yebo ni din je ntina mbo ni din fa yare ho emre bi atwam otontoma maame na maame ni pam ntoma ni flyer na odi pie ko free mu omo bo wunu ne din se waye de o maame yare no nim ho bi ana adin no no bo ne sei me maame ebodua because me nua ne taabo maame beye tu maame so nim dua bo me maame okase se me nua we din odine bibi man mo no agi a bibi se nya no ono akasa asam na me nua nso so ka to so se wo kura wu a me ndi wa de da me mpa wo hwe no so aka ne de ato nti ade na akwa asinsemu nti yakoba bia mo se wa ma me nua na ama bibi manager nti aba no so edua na opka ye no enya no dua ye mfa bufo modua wa hwe ya de bufo be modua atokoti esa wa akasa wo yam na me example bi wa se ne enti a oba bi timi bo ni kunu duan so yi sika ma oba bi a se ni epanyan bema onim nyanse ope waku akọware foforo no o mani di be 2 hours a no ayi sika ma wo wadwene be o se duan na wo boye no o ka so ayi sika ma oba foforo oba bi a but wo de wo nya banti wo nka ho ebe wiase no na wakoka ho na akofa asem de abrɛw enti mesremo duabo emfa hwe mre nipa duabo ede owuo ne bre nipa keke enu tina nananum abrase maye modua na enso eduru ba bia oje ho anye ye maami ya ena so mfidie na yi no wo sese oba ma ade ma ogia se ni se nto ena oba no so pu aku nti won so afakiri amoade minu abade ne sie enti le Jones ne se afa de maame ni chinya bebe abekubia minu ne din ena ombo ka me maame ho na de tato ne se maame ni free mu an baba akubewu ye bisasa de enti ena no baba akubewu a mun maye mu bia na kasa ni njem so tamam ko di 3 years wo ho no minu aba otosu mienu ka kira me se maame na mayele ho amehwa na sa no so free mu a mi nso mawu na msansa de enti a wa mami mu a mi nua nso ho amate wa mami mu a bia na nkasa me maame de onya me boni bia a ebro me so a metimi ahwa na sta because am nyim na me kofia maame ni ndi me ho agro nya me nko na ode ya me ye nyina timi hwa no ma ne nko ha biem sa nti mamfa na asam anya asam timi kofa no ba na mo ka asam to so in fact na minti ase nti me da number sum da ese Lawson ya ho awo so fu bi ho ma oyoba a bibie ni ayekọ no ho maame no asa ne bofo aba a ne suafo di nechi don bebre di nechi na kumazan bebi amiti kubesi ho na omuduru ho na mo agina kube na asa na mo ya so na ofre me ko no aka cha me se bebi a ye de mede maame akono nipa no ndimi ye musika na oji edi keke na o ka chila me se maame firim a na mma no ba kubewu tamu se maame adenti na ne baba kubefirim ono so amemi mo aye wadaye nu na me ne hwetemi
tade achi na mefrɛ me bra na ohanam kanse bra anadwi de amasuni o nti no baya yenyi maame ne nko bebi foforo nti sata na menua na owanwa no so ono no mbefie sa nti ya de tu nanim ono so onim man bi ewo ye decide nti yesade a yanko honso no waka no korepa ampa me bra koye okoya no man ka tell say o maame aye too late wo ya mehwe a enye yie na say ya plan ntam de a enka be yie na mo maame okoyi bibi ti se du fa woni dem ai ho aye fi pa ba ya mo maame no say na tie ba mu mbu no mu so ye fi na mu mbu no mo maame kuma mu pa no so wu pe mu be bre mo maame so ati as no kapa mi wo amu be bre se mu wo amu be bre se o kasa se mu ba ba ne ya ndwene ho kwachi nti malam no ka to so na tese akwaye mienu nti o se me ya mfa no me ya ha ya ho se ye be seska biem na ye den ya ne ta ma so obekọ ampa nso anche be aka be wi kem na film no ondidi onya hwe on tese o santi masumo da na ase ye krom ho edwom omo abodwa o ma fra me maame a tese omo ni kwadi asem na ono so ko no fra me kun so nkwaja me da ye mu o fra me kun eja kwagya me so duru gate na ase security crowd na gate na no na security bi sanza na ya fra wa na ase ya fra de odi wechi no na so oni na me ne na ma o ba beja me na so wa obi di hia mfa na mba ya mpa we kura wa ha me ne mfa ne nsi ha na mu ma me kun gina gate ni chama me wure mu o mu ni kwadi asam che pa ansa wo pie sa ta na na ma me on didi onum so onye bibia na oda ho nti Sunday anopa na ma me swale na no hwa ya den na minim so obewu no hwa ya den kama na so ene de ho ya fe wenim class santi be ye duane me ye di because na me ndidi on di tumu ekwadi edwaba wo fufuo 3:30 na me wie na mko friends o metre dua te ho na hu se ma me ne kofom na me kunu swale no tam no na odi ne ko hyedem to odi ne ko hyedem no so me kunu se odi ne to no bo ne sada no bo sana odi free mu neja me frɛ me bra se na esi o na o mo am me frɛ ni afonga nti me sister penny no ni pa me frɛ ni last by says 6:30 mo friend ka sister ma mi ewu o se a mi me hu dada mi nim se obewu nim se wewu dada wo frɛ na mi se wewu nti o ka sa no neja me ka tem lie ni de ne ko Boston FM 96.3 me wo ha na me sister na frɛ ya say mo yi na Africa ma se abɛhyem wo ye ha infanticide ho baby na mo na hye obi ka boot na abɛhyem se aden ye mo na hye obi ka boot sesen mami nipa wu ad ni hye ka boot kura nsa hwe masa nipa wanya wu awie ade na nya ase ya wie ya de ne ko hye ka boot ana eden eye kafra nipa ntina eni kwase bokwase adwe e wa asase so ebia baabia bewu adokra no ompe ebia se nyame ma kwa se huto okra ka ngu enso na wako wu ato eti nipa wu de ne hye ka butu a masa sebe mpreduasa ne ewo no mu o ma ne ye nipa no afri ni mu ne aka na aka sebe aponche bia na odwa bia wuo ye nyina the same thing to obo de ne hye ka butu anso what nti okaza na neja mekate no sata ne me dwara mo kala nkwa mo mako mekate no ene wase afre me bio se we wudi enye na yie bia sa o nti do aka na ye mehi na mekate no na me blocking we na deleting number film phone so ti ma afre ni bio de ko bia no am frɛ no me bra na ya na wa frɛ no eni ni din ko mo sata na ye covid nti no 1 week no kra ya nche dendi ya de ye ni kwa share me na ka minua no ma me free man no that time no wa kra no ba ye krumo no obi frem ka chance me hu so sister we kwa ko dwale ensu bi wa na asa haban tetetare na mso ne nya mi ntem asem me de mi mfam na me kansa enti ye no na minua no wa hoho no na minua ba no me sister penny no wa hoho no pa cha se enka ba no ho
ontimi nshampa bo akra nti eye no oni na mu bia wanya hwe ini eba bedware no me ni me sister me maame nua eba bie peni bia wa na me ni dware me maame na onu no betu nso go no so ye se onu no ye be peni nti o metu nso go no so no be ye eja yen so edware no eye ni bibia ni da eye no ka bia no makase me na me boka me ye no me boka pa because me ma me hu ni bie ti me man respect e tweto ye wie no May June me ti ye me very serious me ntimi nyam ho hwe na me fra me nua no wa won ka chanse bra me yeri o me ntimi nyam ho hwe ti wa mba me wu no sisa me ma me nua di me chi wuda kwa me faso abeso bia ma faso de me nua ni chi eni nem saa na ja me ho to me ti me ho to me no oba me ncha wa ha na me ka 6.3 asam no mu ka no no kure na omo se wona we ya gangari akofa ma me no baaye a obahwe no nti wo de den abeko dan so nyameti aside ensi na me nua ne kansa ne ja okoye na onu na chi ofa masu dai bia na me ne maame na nama ofre me bebi aye nam aye ko no esumpa light crunch line me ni bebi aye ko ekwa no so nya kwa ye papa ye nam bush bi basa na ye ko me se maame ye ko na o se ye nko saa ne me ni so ateme masu me dai omo ewu kwa na me no omo esi akan wa abrabanu masu me dai na sa me na awewu me na nenu awewu ni me maame omo aba sa me mo ampesie ma no ema omo ekom de omo ma no ampesie ye wie de akwesi omo anim omo atena ti se de yesi mu chia no 1 2 3 me di kwesi omo anim na omo se me nda ho me nda omo me di me ni me butu fom na me da ho flat na me nyo ba ko be ma ba ko nde opensa pa nti ono obefia dede nti onu si fie se oba o si kwam se oba na na se dede gidigidi pa nti oba na gate no matum no no bugate mde na mo ye ndem wa matu gate mde nti ofa se kan ho de bugate na mo sole sa mpen fo na sole na mde metumi sorry if you form ho na menu se teme yesa me da ya ti se manti se obiewu onu na meni be dia kan ayuwa dayem 96.3 mintimi ya mo hwe ofa masum da ya sa meti anka atwede so ami hwe form asa meti atechem ami puto form me yam hihye me tewa me yam hihye sa me yam hihye me nsunya hwebon se nyinso afime ne aseba me baba sun da na mawu a o mugina ho usu me ba 7 years o sun da ya sema me sun da na wewu na me su sa mechia mako mechi na uchiye no ensem be bisa na ye ka kire ho ya me no ko bebi amekọ no won mu nkansam sa do mu kansa ye fie monsam me ma me nya wo ma me ma fa because da wo ye ma no na so neni wo ma me nya obebo pa ba se fie monsam ene yesa na mu fie no nhihye a woni se obi frima esa na bato so ne ba unye ni ensa ni bambo ni sunsun bia wo na obato so me ma mi wuye chire ne nuafo miense wo omu na mu be wu me ma mi mo last born wu ya che ne mo fo na efru mu ze aka na matu mi nua no ye wie no nyame ade tam ye ne mo koso nipa fo na ya kan ya hu bo sa ta ne ye ntem nyembo nti ma mi ba wu ye no nipa fo kan ya hu bo mu na ne mo koso ma ya po bia na adwuma koso aye timi di ye no ti be ye wie no ba ye basa mi de ye yare omo so mo adwuma no mo ya nto nti mi no wan ranses no bo kwa kofre no ma me ti okwa no okofre no ana mi no so ye tinye nipa to no pe bebi a obeti kasa ne se me ma mi no kase to ko bebi mi ansa okwa ba ko no obi no kasa ma mi no no mpe osan ko bebi front okwa na okwa tu o mo frɛ ma mi no no ana one ne kasa nya obi na kasa ma no
boni din ko de toso ina esi nim sa wo de nka oba frɛ na de dada ye na me frɛ ta mo tia so no ta frɛ no percent o ma hwɛ no otwa me ne wansa baba ba hwɛ no o ka me nua namba nti o frɛ no bi sansa mi kofi frɛ me frɛ na nyɛ sɛ bibia nti o atamfo no dɔso mame nisanka wo ba ya kam no ba ya ba ko ne etuma akwatia na wonua obo medin mo bosse mo bopa ka kyene se onnam bebia no kwoto se nso bi nso fi bia de bebi a mo anye wudro nkwa de onsa bi no na mane ntina fom o mo bopa mane ntina fom na onko frɛ ne kra onka nkyɛ mi mi se me nko frɛ me kra na mi se de ekoso ba mi ntimi nkoye cause mi de bia problem no kan de nti o de free mu mi nua ne de nyina o kan ye o de kan ni ja o de bae de bebi amako bia nso no o mo se ye fie mo nsam na ayasa nya me maame ena yam sa me china bre me kwa o mo soso de on ba ya na cha 3 months na asia babie de ba no class me ntimi ba start miti me hu se metia me yapa na me hu se bibi koso na da ya so na start ba week ni mo so na metia me yapa ma hospital ba ya 3 times after mo twa me ko twa scan me twa scan 3 times akoye lab last one mo baka se fibroid crown me nti se me adna me wo a om de ba frɛ yi nti me frɛ mala ma ku bi se no ma kon mo so mbe yi fibroid ni me adna me wo a mbe yi fibroid no so o si yi de mbe yi o ne chilasem this me bo ho bra this me ka se as me ni ka pre am de baby bia me ko baby so the same thing no mo ka se so te edi papa no ka cham se mo di mechi doso o se watamfo doso start unkola ablem na me ko na do no wa do ye ni titi bia ya wo ye ne usira bia ya wo yi nya sanka wonte ho na mo di wachi no kura dudu ewu ebi mo yare ebi mo so te ho a wo kura wunim se na mo so na mo ewu wunim se na mo so na mo yare nti mo di wachi ndi mo doso nti se wo yire wo ho uhia banbo pa mo din na mo se mate nti me na nse be week me tia me yapa na me so mda sa mo ameka cha me se na wuti o ya won sole o to ya dan sole no me no so te mo da yem ana se ja me se no de bia me kasa maba na mate ada am se ena de ba badamo na mabo ame ti me ba ya na masam papa sese ni krakra mu no o ha opa ene say me ha opa ne medaya so no medaya so no sese daya da masu na yo wasem na mpacho ososo daye sar watimi abo homoden akwayare sabia se okohwe se ebi na bibia techew e woni padua hwe daye so nye ni nyina na ehunhum ebi wo ho a se niema bi techema e woni padua mu a etumi kofa daye so bebre edeba enti wakohwe se woni padua no bibia sisi so kama of I just started yes 6 years ne my hospital pa scan I labs scan I labs beble mon kan cham say yare say na won na say na won ho mi yamete me shimi kim na me dimi ka hospital ko de maye bia so bibia ya kama minnim de ekoso mintimi nda edwen nyuma mi kwada mi na hyehyɛ me san ehu na to so na utimi didi de o wadidi mitimi didi kakra na de untumi mintimi nda o beko dem na ayem hyehyew na mi dem hyehyɛ me say wadwen yo say o beso dae ne bio me beso bio meti ho ayem say mi bewu agyankwala yi ho mami ka asem kyerɛ ewiase on obi abewu sɛ ne tie bia
be konsedo enye enko na yaba asase so ebinum abakọ bre bi atwam dadadada Abraham Noah nom no mu nyina nipa te say yo Peter nom Paul nom nipa nkwa na ewa asase so ha no esa na embunu kura nso no eye haw bebre mensuro wuo na usuro wuo kura owuo befawo me pesa me ka bibi ma do ho to ho so mami owuo de eye nyina ye ha men owuo twen obia adano so anyankopon bete krata na mawo sawo peu abansa nka untumi nka se wo nko obekọ etime pa chewo ne edi kai ewiase ade ani kwai se ni pesuro kra owuo sesi a usuro wo so obewo anwu a nye wa ni padua na ha no eye hu ene wo mu wa mahu abo saa mi bewu ena ensem no a onam a watete bie no eno so ewo wadwenim hwe mamenka asabi gire ewiase wo hu ya obabi abonsam eni nyankopon hia yemfa ne se adwenbone ni adwenpahia na ekontokwa entokwa no ekoso wo ya adwenim boxing ring no mo bo wo no o ya adwenim se wodwene papa yesi nyankopon odwene bone a ebonsam adia emmo nipa ewa brabom ani asetrem ani ehu eti so hwe atworosem no mu a ensuro ewom 365 a the whole year chese de bia nyankopon ka jo ensuro se wo mahu bo maame nka kire o aha wa bai se ekose nuro nyina ko fase de ne bansere ekofa dufa kotam sabe suman a wa ben pa kura beso na wa anyi hu no enko se duro ene de be ma abenom na hu no daso wo mu a ehu no be sa boduro no mu tumi o mu nyina toagu enko meso yi hu no firi mu ade na wo de din wo bewu mame ka sa kire o ma me wa metoro asase so beto no onkoi okoro na wa mono ka timi je no kwa adabia beso so obeko bia beko eno kra de yiwo no to nchen afei ne emra oni paduam hwe hawo no eye bibi na atechima na ye ne tie se ya honhumu se ya honamu yentumi nkyere na wo kasa no mu ekere se wo gidie ekere se o maame firi mu na mu fie de sabe maame bia firi mu a ne mma bi efiri mu edi nachi tetesem a o si jakra etwam saade no so maame firi mu na yare abewu o nyare a ho ode obetrase ena me bakra so dae no se mamam so dae no ohwe me se o yale da owuo ebon ano a owuo be prewato mu na meme so da no awu a se ho me kura firi mu abesore basa me so dae na ho ayefa utwemu tan na osoro yepe obewu enti dae so enkyere se no kure dae pesa me mouth ase dae enkyere se no kure obetimi aso dae na wo kai sika pa ade be chena ato mpa so bia once the grabi no tibe so da na onam wie alupre wo ne mrofo ya reserve go ntomre kwakwa je man kafu wo kwa America New York kwa miasu ho ade be chena da kete so sab impreduasa wo waso da ye hu se wo wuda bacho da bi waso da ye hu se ede pa no wo waso da ye hu se wo ye ya masum da mu ni se ala me tiate chem a me patna me dem na ba kuno we chi na si ho na me gina me tia nka atwade so a me patre na me de ba kuno si ho na me gina me tia dua so adua me dua na nso na eyi mi a me hwefom na me dem na ba kuno si ho pacho efri se ososo sa dai ni nyina no we tiate chem anka o patra hweda
minti atechem ba what ya ka atwade so anka do hwefem what ya duafia bi so anka do to debi na chese dae nye no kre no kre anka bam mesrew menu aba oba hema owu abehaye nyina obejan kwala ho nia ya na ya ne se oba tai ne nim se ne ne mabedie otiase mponi na ufrimu ankwada ne beye dei eno na ya na adwene ho hwiye na adwendwene ne haw ameto so ya famu dia ye beye dia bo obia ye beye dia bo ne mum ne pese mhye ogidie din se ma umure mfida so obewuo ma umure mfida so kwa sorry mfacho debi onkwa sorry kra wonte so owo ye mfa so mate so ati so owo ye mfa so mate sir papa bi oba yo bonyum ba ko pe bi na odi free mu na ne nyuma gi din pa na yi asenyum fantima be bom dia na friend papa ya Johnson obonyu bi o se me ne me fie die ye besuma awurade o metiasi metima Kristo se na owo ye me mfaso mesuma awurade o owo ye mfaso ntima me sesi a wudi dwa usro so obenya mfaso na bi kan den inslo na de tiro owo ye mfaso a usro ada nyankopon ebe kase waduane a ohya ma no wa hya ma wo fem asa no otwu mu tan se usro edobeko edi eti no so ma owuo huhu ehye wo so Lawson FM 96. I was owuo huhu no besu ma ka tiro owo so owuo ada nyankopon se mekoro na meko me nkọ na nkọ kina enne me sha obose ni enti ebe ma wa hu se nyankopon watie usu na wo hawo no beko se ne nko a okoda abedade echa be free producer ka se producer enne de madada ugidi aka ame ho enne wo be dada na ensenkyere ne hwe Dr. Lawson nyankopon one ne yire oba pa Becky ye lawyer ka ho ne mpanimfo bia omo trase ade afidie betintimo enye kwa nyankopon nam so eje ne mankwa omo aso ade so abre no omo ko mu bo udiduru ha ade se no nyina akọ ade so no nyina akọ eti kan wakoma to yem ne ka kire ho ne se ne de se ne tie bia me haw no eto atwa na unim ne ya na omu mame ka se bi kire Lawson FM. Bonsama hu se wo ye hufo na hu nsu wo mu no se eba se nyankopon asa wo yare se afei kura na enema mu beye din ni enti ete sade se abo bi ti se kraman aponche odwai se ba se yemfa se ka ebo no kraman ka bono a your tribe bu Ghana ha om na ewie so ye asantini na ne koje ho chinye so kraman o style bi obekrim kraman na fru zem ebisi mikro nkofi ase achirakata wo je kraman fri nyam chesem ni ye nyire bon se ba say yes achirakata this is your kraman no ebon sa o mo to kraman kantinka mo fare ko je to fie ni tiri ni he je to di akobere kuma hatna se bet for pre let us on bewi no sayem fan se ka bo kraman bo aponche bodwai na oda ho a obon se oda ho a no start huhuru no aye kese wo ye kese wia bonso wa pai opaya no ojo ebeduru baabi ubekọ na aka na nkase enego enti se nyankopon se obi yare a ebetumi abase ebre nyankopon kra saw yade no afe na yare na no bedin ano aye di nyina te se aye se kraman no ana ponche no ana odwan no aka abono no a wahuhuru no yare na ebe pai beduru baabi fom na ajo uhia gidie awde begina nya gidie asema meka na ha nei enya wonko na meka ma obi tifie wache asem na meka na di nyankopon aye ho adwuma wo fie sesi a me no ka sei gidie etutu mepo kachira bonsam se wungu obetrase abusia for mama sanso na masisa mo je brani ekoko hwe video no eba ye kotie butu semi eba ye na busia mumi enhwe ya no kasa yi
anui se na de bia meka no edi nchine di meko edome esanso ehira ebetumi ama wabrabo na wo bom esiwiye ebetumi so ase wabrabo ebetumi ama wahwere wo nkwa ebetumi so ama wo nkwa ebusua momie nhwe ya no kasa yi na emmoaye ti yekoso a keka nsem a ahwa ne ye de ho akwakoto asane mu ye nhwe ya ho yi pa na ye maami na no kasa na nne wato na nanom wonse do amma wosan di esan ababesan ye nua ben ye nhwe ye bra na ye bon ye hwe niye na ewiase ye wom eso pa na so wanhwe ya wonku ahonhom ne nam ne di ya no beka bia omusom e de ye adwuma ye fo we enya futu sem ye fantu ye mofo ye fantu afoforo nso efo so bi ben ho na se na no kasa enya chenetina se netunefo so fa eno ana se wanfa so a why wafa mu edi aha nde wusi like na fa share na subscribe media me this one na akosia ade pa ha share media si na TV na me no ase se wo je ebre na share na tie da se na me san fa de fe e wa hebe makrawa na madawasi.